ani watena se ewo fidi kese so a enkomo no ekwan mu atene ye sha ase na yabo nyo no nko ne bai one na pamfo ene bai na brepam ye koro no ye behunu wo mu nyina ewo ha yewura chief executive anopei yama wache eba afidi kese eso right enche na ye sha ase yabo enkomo 90.7 FM. Na mpacho wapo mu ye de me pacho Nyankopon adom office nso Onyame adom me yonko bi ubisa ne se na pom te san a o se ekumase brono bi ai ne ye fe ne danyame anti ye danyame nti ye ho ye ba ye danyame ampa yo ye da ase bebre ansa na ye be hya ase ye di nkomo no ye dan a oda doma no aso nyina etio ena no pay wo SOMPA 90.7 FM enchie bi wo ho a edi kan a ye de be manafe ya hya ase abonkomo yo miura meda wase am se enene da edi kan a miura mu studio ha right na we de otumu sa abefo pa ye da ase mebo SOMPA management abaso ye da ase na mabo mososo a sebi mpredua sa mudi midwuma ha soso abaso ye da ase na mahye mu nkran se monyere mo ho SOMPA FM mo ba no mete mo nkomodie bebre enti empaibo ena yesoso ye wo akira ye botai mochi se ne be ya se bi moni so ade hunu ne botai a mode ebedua akrodua mu onyame be ya dom na wama no atimi abam ye nsoso yafam ni a wo se ye boa ana ye ta mochi bia no ya ye krado se ye be e de aboa mo na bre bia so amuhia ye moa no ahobrase mu a moboye punu mu a ye beba na ya ba beboa mo eno achi mefa akwanya yi so na mede nchia kese pa ma Nkoranza manhene anakwa mbafo right na okay. afei machia atankunya nyina eno etwamu a ye papa no asofo imamfo ahodo ene empanyimfo a wonu edi krodua anim eboa ema yetumi ewa kroi edi kroi anim eboa se na be ya mpuntuo ene asetena pa ebekwa amatemamufo no mede nchia kese be ma mu nyina mawie ni saa no na mechia me party mpanyimfo the regional executives of the New Patriotic Party Chairman Abi edi wonu manim na masre nyame se oma no soro ahoden se na no ye ko asen ne ho kotochi makakra na ye nyina ye bo anan konkran kokohwe no onyame adom ne ho eto no ye bo mpa se nyame ebema mu ayeden na ne ho ato ne ntem na afi machia constituency executives emprempren de ye constituency chairman etia ne na chi kakra enti ye wo ye first vice chairman Kwame Jamfi ono ena sisi ya me no kasai oye dwam training ema partner e won Nkoranza na afo hasi nti me de nchia be sine so na ato party mpanyimfo a ewo ye mpasua so ha nyina na ebi ato electoral area coordinators any polling station executives council of elders patrons any mpanyimfo a party ni si wono monsam ni mpomponso ene yewura Kwame Ampofotwumasi a enka ne bi na oye mansini soafo obeye soafo abedi akiri na onyame ya adom mane be soafo panyin a na owo asoya ye hwe ye oil so e wo Ghana ha o active o be 6 months mprempre me no kasai oka border ehwe ensuo sem so e wo Ghana ha sei oka ho de nchia kese pa bema sa panyimfo ni nyina right yeda se ne said ya wasi abie ekwan mu ato ho no ye kai wo se dwumadie san ye live wo Facebook no ye SOMPA FM 90.7 owo de obo SOMPA no a 90.7 FM no esoso na afi like page no jawadwen kire wo ho na share page no ma onamfofo titiru Nkoranza fo ma etete nkran ne aburukyire nkuru ahodo so no wo mo nyina ntime enhwe na wo mo hunu adwuma a ekoso ewo efie
na afi bibia enko so YouTube no nso account no the same okọ honom so a SOMPA FM SOMPA 90.7 FM no so na wakuja wadwenkyerɛ ɛwɔ hɔ wagya wo like ɛwɔ hɔ na afi bibia ɛkɔ so yɛwura ma memra hɔ na yɛnhyɛ ase ɛmɔ ɛnora yɛde yɛdwumadi esi abɔnten yɛaka sɛ yɛba bɛsom yɛsi abɔnten yɛkɔ new market na the first description nipa yɛngage ɔmɔde ma the state of new market ni the new lorry station is se pesia yemfutusam se osu to a ateche pa ena ye boro ewo ho enom se obi describe wo market center this way o first reaction be den medase no kwasem ne se nia ye ma menum dwadifo ne saafo na ono onu hia edi nkomo no e kan sabi enyentro ye nyina ye Nkoranza forma ye nim ne ekoso 90.7 FM na sene ye nyina ye nim no sabi mpraduasa man chichire ne man yo ye mfada krope ene yo se te saa enro na meka kire panyin bi se yenya mansini soafo yenya mrahye bedwafo yenya mantam soafo a ebinum firi Nkoranza se yetumi yo nnwuma ni nyina dakoro ana nansa na abosome a enke ye naso eni hawo ye kuramu sisia nti man yo mansini chichire kuro yo eye nidiso ene nkakra bere bia ne ne ayoyo enti me nuanom ma ye nananom ye maamenom nsem omo ka no dwom ho no nokre because ye nyina ye kodwa no so bi right ensuo to a ye hu SOMPA FM awu se onyame kra na aya adom na enche bia ye mrahye bedwane a wotwa mu eye honorable Charles Kono du yadom right ana oye mrahye bedwane a owo Nkoranza ana afo ha sei uwura market ni mu a ni mu ha ya ende na nya asem keto akra ye nyina de ani hu bi se nsuo to na wura ho a eje se wo hye politin nya sa be pie no se fufuo na ehyew de ane na bobo ye wura yi na am se onyame ya adom e ma no de ne sika common fund etwe anwea gravel so bi gu ho nyina enne ma ho su ni ho ban ne sesa kakra nti ne ene kra ye hu na nte sa aka ne no nti ne omo kan na wo me no kra yo se ewom na eye nokre de a yenim se wo hwe amamu mra ahodo a ye de ye adwuma Ghana ha e de asudie ema assembly a woda no ye ba ye Nkoranza ha asudie ne se empuntuo bia no ebefiri assembly for mo nchen ene de aba dien na madwen efa Nkoranza dwa wa wadi adanse se eye nokre se dia tebia no etie no enye die na madwen ewo ho medase Nkoranza assembly no am say edwa no ho anamuntu de enye nne nyame ya adom anananom paebo enyina ye mpaebo mampanyini esu aye mese memra mesom Nkoranza man no enkrata me baaye me de mani ebehu bi kenkan bi ekire se afi impinu ene dunkno local government esu aye se edwa no onum eba be sin abefo kwan so enti sabre no 90.7 FM wonum ana omoye assembly members ewo ho na meka ho bi yete committee ema saafo na onum wonimdie ewo dwa swaye ne ho nsem so eba Nkoranza ema sabre no sini esoafo menua ba danata kisiwa edi wonum anim ema meeting ahodo bebre ekoso to the extent say asase mpa edwa no esiso no sabre no na nkrata asem a ewo assembly nananom ntamu no na enya NCP
saa bere no na nananom eye mwa emo ye saa nkrata asem ni nyina enti onmo pem na amu se entumi anko wie pempen so a na ye nyina ye hwehwe no onyame adom yenso so ye ba ya ye besomi komodie bebre na akoso SOMPA FM me ne empanyimfo a wonom eka bi ewom wonom nimde Nkoranza abakosem eda wonom akoma so edi nkomo na minimsi edi nkomo isa ansem ni nyina be pipi eno ma nan num bi ene da Nkoranza fo akoma pon so eno ne de wan ni edi kan eye dwasem a wo ka ho asemi ni etoso mienu eye Nkoranza mantamu akwan ni a esan ka ho bio eye hospital asem ena ni ebeka ho bio eye nkronkuma mu nkanea a na ewo se ye trim ema ne kɔ akiri ena ne twa to kora ene se yewura mampanyin a yewura bawumi abɔ na chidom won mada roma na ye nyina ye nim se ye o mantam ahodo maako edu ewo ye man mu ha amamra no a ye friend constitution no ema yewura mampanyin adodan kwakufu ado na bedi akiri Dr. Bawumia ekwan ema won mu swai mantam no maako ensia ebeka ho enumu ena bono apue mantam ha sei na enka ho bi nanso so nananom tena ase dwene huhu se nia ye swai no se onyame ya adom na yetumi etu anamon ekọ yewura president anim kodi nkomo yi a ye betumi ede saa efa we so aka ho esan se wo hwe efiri ha ekọ pran efiri ha ekọ kejeji efiri ha ekọ yeji na wo firi eho ebesna kosunwane na kwan ni mutwi yie pa anase mpo senke ka afro region a capital na ye go so a na wo firi ye fa ne se bia prana se yeji na ye de akwa ka wonom ho se ye nkoka hafo ho na sunwane so nyina brane emfa wanchi domane other places na still na emutwe enti na nanom adwene omu saye no wonom de koto mampanyin anim no onyame adom mampanyin so gitum ema ne ye hunu nei a eye bono apue mantam no mampanyin gitum a ye nya bono apue mantam yo na eno ana mampanyin ebubu mpuntudwuma kakran na ye famu ha nya wode maaye eye ngomasua te da bia meka ne se yen de ye kwacha ade ni nya ne ye sombo ezanse ye se man bia nkanko ene ne mpuntuo eye ngomasua te se ye kwacha ade ana mampanyin cha ade na se onyame adom ye chefa eye ngomasua na che se atadwefo wa Nkoranza man yatede ana abono puye man yatede SOMPA FM eno ene ma Nkoranza fo man na nanom esan agitu mu bio se ehu besan hia se asoye a ye de amaye ye ngomasua asoye no ne fa a wo ye krum ha se ye behwe ama ye tumi a develop ama ngomasua nya na agina so nti eno koka ho a eno manum a eda Nkoranza man akoma pono so na nanom akoma pono so a ye didi nkomo ekọ na nanom na so kofitie mu wonom de to ye nim eno yo we nia eda yakoma so na eba no da de ye daily operations na ye take decisions say ye pese yetu anamo we ya esi assembly no so nti again me ba me question no so die na madwen afa when Nkoranza edwa eho na anamontu be na adi kan yakoso enti ye ne se nananom akoma so ade Nkoranza man edadwen Nkoranza man etirimupo ene ne ya wonom pese omuhunu abra ye son ye betase no maako ne etu ho na mo se ne mdi kan ka kire wo no amanyo kuro chichireye mansin chichireye enye dakro ne de chichire enye sanke ye meto meyi bi enti ne edi kan ye di si ye ni so eye dwa no enti se mo ba ye eni die kwan so se mo de maso to fam tietie yi a edu ba bi kura de bi no se edwa enti na me ba ye bonsu ukota chiman a kuro kese ye wo kwan no so ya ye dwa kama e wo kwan no ho e na ano kwose ada e na ene na nanom ne assembly ni ka ba omu a ye kotwa ahoma mu
ɛda na edwa no ɛhyɛ nananom nsa te sɛ ekura no nkomodi ɛsan akɔso no sɛ ɔmo sɛ ofiri ɛha ekɔ tachima na yɛfiri kuro bi fia so ɛhɔ na yɛ tachima ne Nkoranza hye yɛtɔ bayerɛ wɔ hɔ paa na bayerɛ no ɔha mu nkyekyɛmu bɛyɛ aduowɔtwe efiri Nkoranza nkunya sa so ne kɔ fia so ti yɛdi nkɔmɔ a nyame adom nkɔmɔ na du mpɔmpɔnso sɛ saa bonsu market no yɛba bɛhyɛ bayerɛ dwa no bi wɔ hɔ sɛ ne yɛbɛyɛ a bayerɛ efiri yɛn kunya sa so kɔ ɛhɔ bebrebe no ɛtoɔ no nyinaa kɔ tachima yɛso so ne edua right ɛwɔ sɛ ka na yɛnya bi de boa ma mpuntudwuma kɔ so okay ɛno akyi kuro aboɔ ntam wokɔ dɔnkorɔ nkwanta kuro bu ɛfrɛ aboɔ ntam ɛwɔ so yɛahyɛ dwa no bi wɔ hɔ onyankopɔn adaworo ma basayi adom kwame ohu yɛ mmɔbɔ ɛma yɛsuae sɛ edwa kuma yɛ wɔ ha yi ɛyɛ daadaa dwa no ne yɛfrɛ no old market no yɛnnua ma no de bɛto m'anim sɛ nsuo tɔ a te sɛ nea yɛdi ho nkɔmmɔ yi a atɛkyɛ no dɔɔso saa berɛ koraa deɛ na assembly akɔhomabɔ sika no yɛakyɛ awie nanso so nyansa ne adom a onyame de ama yɛn yɛtuanamɔ kɔmpanyimfoɔ anim de di nkɔmmɔ srɛsrɛ ya a onyame adom SOMPA yɛnya kakra de baeɛ a ɛnɛ ɔkɔhwɛ dwadaadaa dwa yi a yɛtumi ayɛ hɔ kama of course yɛnnua no mmaa so so yɛne ɔmo di nkɔmmɔ ɔmo boae ɛduru baabi a na yɛahoɔden akɔ fam no yɛne ɔmo di nkɔmmɔ ɔmo so boae ɛma ɛnɛ yɛtumi apagya hɔ kama ɛno ne mpɔmpɔnsoɔ ne kɛseɛ yi a yɛdi ho nkɔmmɔ yi Ghana ban a mampanyin adodankwa akufo ado ne bawumia edi yanim a wɔnom adwuma ɔmabɔ no ɛsombo na ɛsɔ nipa ani wɔnom atumi aboa ama me ne wo kasa sisi yi yɛwɔ assemblies maako ahanu aduosia baako ɛna wɔ Ghana ase saa assembly dodo a mekan emu aduasa enum ana onyame adom yɛyi yɛn a project bi ɛfɛ no Ghana Secondary City Support Project yɛka ho na ɛyɛ na minya kwanya na mekasa sɛ nipa ahanu ne aduosia baako na wo onyame ayɛ wadon no abɛka ho wo mfa ho tɔtɔtɔ saa right enti yeyi yɛ ɛkɔka saa aduasan num no ho no yɛ ka kyerɛ yɛ sɛ akosi bronyin sɛ ɔbɛsɔ wa ase a ɔmfa ne no ma makwasa ɛwɔ sɛ ɔsɔ wa hoɔden hwɛ ɔsɔ nimdie hwɛ sɛ ɛmmoa na ɔde ba bɛboa wo no through aban no wo sɛ fata wo nimdie a ɛsombo waboaboa wo ho sɛ mpo nea yɛkyerɛ wo sɛ yɛ anaasɛ nea wo de bɛto yɛ anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ a aban di anim a onya saa mmoa no de baeɛ no wo de bɛyɔ ɛno na ayɛ na amanfo ka no conditionalities no mata ho a ɛwɔ agyinatuo bi ho anaasɛ bosia bi ho enti ɛnso hɔ twerɛ baa mu te da biara minya kwanya na mekasa na meka market na asɛm a mebɔ wɔn mo wɔn kran a wɔn mo boaeɛ ɛma yɛtumi enya saa adwa no de baeɛ panyimfo bebree mebɔ wɔn mo nyinaa ba so brɛ pam yɛbɛgyina simpie so na yɛaka saa nsɛm no nyinaa ne ɛtɔ so mmienu ɛyɛ saafo na ɔnom so agye tum mu ɛma ne baeɛ ɛyɛ soafo a odi ministry nanim ne ɛka ho bi so yɛ assembly mpanyimfo ɔnom wɔ hɔ a ɛnsɔhwɛ maako mmiɛnsa yɛatena ɛnam so anaa yɛto so atwerɛ ama yɛdi nkunim ne ɛwom ne sɛ saa project no sɛ ɔmo ba no bɛyɛ assessment yɛbɛ assess na sɛ one pass yɛyi wo firim ne yɛde assembly foforɔ aba mu bi so wɔ hɔ a yɛnyi wo firim but specific area na wamɔ ho modern no sika no yɛmfa ma wo ne de akɔkɔ assembly foforɔ ha yɛwɔ components bebree safeguard environment ɛne yɛkanka ho nti sɛ bia ahonidie afa ɛwɔ project no mu no nipa ɔda assembly na no environmental officer ɔna edi animu ama yɛayɛ saa nsɔhwɛ no odi animu ne yɛfili a ne yɛyi sika no de kɔ yɛba Nkoranza nsusɛm ɛte sɛn ɛhɔ nyinaa yɛ faako a wɔnom ɛyɛ nhwehwɛmu ɛkɔ na yɛtwerɛ ho nsɔhwɛ nti mefa akwanya so bɔ assembly adwumayɛfo aba so bebree sɛ wɔnom aboa ama yɛtumi apaase nti yɛ paase yɛ no deɛ ne wom ɛde ma yɛn ɛkyi no ɛna ministry no I engage services of a consultant yafa obi a ɔba bɛ waawaa adi anim aboa ama dwumadie no atumi akɔ sɛnea yɛhwehwɛ no no the consultants na ba
yɛdi nkɔmmɔ I stakeholders meeting bebree yɛne dwomfo no hyia di nkɔmmɔ bebree yɛne nananom atena ase di nkɔmmɔ ama designs ahodoɔ a yɛde bɛhyehyɛ dwa no yɛn nyinaa yɛdwene ho edu baabi koraa no nananom kaa sɛ yɛmfa asonhyɛdeɛ bi a ɛyɛ nkoransaman nananom asonhyɛdeɛ ɛnka ɛdan no ɛho anaa drawings no sɛnea ɛbɛyɛ a obi twam wɔ hu a obɛhu sɛ ampa dwumadie wei deɛ nananom nsa wɔ mu na yɛn nkoransaman ɛne suaeɛ ne nyinaa consultants ne gye ne nyinaa to mu ɛma ɔmo yɛ drawings ne nyinaa de baeɛ ɛma yɛsan hwɛeɛ ɛma yɛsan ɛyi atɛn ɛwɔ ho ama yɛsɛ yɛakorakora ne nyinaa wie ɛno akyi mmara kwan so ɛsɛ yɛfa na yi contractorfoɔ ɛne biribiara yɛayɛ ne nyinaa wie me ne wo kasa yi ɛna ano yɛawada ɛna ministry no ɛsɛnde contractorfoɔ ahodoɔ a ɔno mba bɛhyɛ dwumadi no ase ɛdin de maame ɛyɛ dwamono mu hɔ no na ano yɛawada ne baeɛ ɛnura anadwo koraa no panyin a ɔda ahonidie ɛne kwan bɛfa so a yɛbɛpagya structures no si hɔ ɔno me di nkɔmmɔ bɛyɛ dɔnhwere baako anadwo ansa na meeda na nea ɛwɔ mu ne sɛ ɛyɛ mfie mmiɛnsa ɛna onyame adom ɔde yɛn akɔ wura project no mu nti afe edi kan projects ahodoɔ bɛyɛ no yɛakyɛ mu mmiɛnsa afe ɛtɔ so mmienu which is 2024 projects no yɛakyɛ mu mmiɛnsa ɛna afe etwa toɔ 2025 projects no yɛ mmienu afe edi kan no yɛsi stores about 150 stores ɛwɔ dwom hɔ afe ɛtɔ so mmienu no yɛbɛyɛ styles te sɛ edwa wɔ kɔ a nkuma ayɛ no na afei yɛsi stores no so bɛyɛ 50 aka ho na ayɛ 200 afei etwa toɔ no yɛbɛyɛ pavement ne ayɛ lorry park na afei ɛkwan na ɛda edwa na no hɔ ekosi abɔdwesɛ ne yɛfɛ na abɔdwesɛ road no yɛayɛ no so aka ho nti sei na package no esitie mepaatwa afei ɛtɔ so mmienu no megyadeɛ baako wɔ mu edwa no yɛwɔ police station wɔ mu yɛwɔ crèche ɛwɔ mu yɛwɔ fire service post wɔ mu ɛno de yɛgusu di ho nkɔmmɔ because wohwɛ baabi a fire service wɔ no na wohwɛ baabi edwa no wɔ no a buronyi bɛsɛ proximity no ɛyɛ data yi nti na minister ka sɛ ɛbɛyɛ a nka yɛnyi saa component no mfirim sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi de ayɛ ade foforɔ yɛgusu a yɛdi saa nkɔmmɔ no ɛna afei ɛdeɛ bɛn bio maka police station maka crèche urine ɛne lavatory ni nyinaa bi wom baabi a ɔmo bɛba dwa ɔmo de ɔmo no bɛgu baabi a ɔmo bɛda sanitation office package no so right nyame yɛ adom a me call office a me sende the whole ayi ni nyinaa ama mo na mo so mo di nkɔmmɔ a mo atumi de inform mo nkɔmmɔdie no nti mpɛmpɛn so a yɛdu no no sesi a anura nwumire me ne contractor ne kasa right nea me hwɛ ne sɛ ɔmo bɛba na yɛatena ase wɔ mo ba na yɛatena na yɛhu sɛ adwuma no hyɛ aseɛ timelines bɛn ne da ho in fact sesi a deɛ mɛsrɛw na mahold me breath kakra ɛne sɛ ɛwɔ sɛ contractor ne ba na yɛtena ase yɛn yɛ deɛ ɔmo de ama yɛn na sɛnea me ne wo kasa yi mframa mu ne yɛkasa yi afidie na ɔmo de ba bɛyɛ adwuma nkitahodie bebree na ɛwɔ sɛ yɛyɛ me deɛ menim ba mepɛ sɛ contractor ne ba na afei adekye yɛtena ase di yɛn nkɔmmɔ nyinaa wie a yɛma nananom ɛte ansa na yɛde ato dwa ama nkwansama nyinaa te ho asɛ contractor ne yɛ hwan ya contractor no yɛfrɛ no A4 Construction Limited ofiri brekum ne track record bi yɛ den ya wayɛ secondary city projects yɛ American ya yɛyɛ deɛ bɛwura mu second year ɔmo hyɛ aseɛ 2018 enti brekum ɛdeɛ a ɔmo yɛyɛ ɔno na yɛyɛ apart from that wɔso wayɛ adwuma bebree ɛwɔ Kumasi ne other places ɛno deɛ I'm yet to know but brekum deɛ ne deɛ me ankasa me de mani akɔ hu na ano yɛ ne din ba yɛ na me yɛ saa follow up no in fact adwuma me kɔ hu ne brekum deɛ obi onim brekum bia no obehu adwuma di a wɔdi no wɔna sunwa ne kora so deɛ pavement no ne street light no also wɔn de saa contract ne nyinaa ma no all right na me pa cho me kan asɛm baako selection of the contractor no enye assembly na yɛyɛ ɛna enye region so na yɛyɛ it was done in Accra nkran no mo yɛ saa no wɔn nyinaa enti wo se wo deɛ wonim na wo twɛn sɛ contractor no bɛba da bɛn na yɛhwɛ anim sɛ contractor no bɛba kurom ha na yɛhu nkɔmmɔdie no ɛno a me ne di nkɔmmɔ ɔhyɛ me bɔ sɛ na wotwe awie ɔbɛba
ɛyɛ ɔkyenachi ya obeba ame yedi nkumo no kwasem ne say project ne de ache kra ebia ending of September and middle of September nyame ya bit ma shase September we yanim yai right na entino ye nyi wasam no ntom na yemfa nya asem ka yemfa nsipo se daachi bia ye san afre wo ha bi wa ubetime asi wo aka se ampa mekaye na September na duro ya sha ase adwuma no kozo tumi ni ahode wo Nyankopon nsem nipa ye ne ye ho ntina mdi kan ka kire wo se emfidie akade no mo bebre na nipa ne ba be ye adwuma enti me de apɛ aban hyehyɛ yemu no that is our projection but me pese nipa no baba be di dwuma no ba ne ono so wo a opese wo ka yen ne ye hye no ana ya hye ne se omra me ye adwuma ma yen ne ye ka na se odi so but of course ono te ha ye di enkomo awie en nananom nyina akasa ya betena ase obehye dwuma di na ase eda se na o hye ase obewie da se na Nkoranza man nyina ate right mete se wo ka bibi se secondary city project enum na funding no be fi abaye funding no hwan mu na fund sa project na Nkoranza nya bie no nti funding source no ye den ya me pacho funding source no Ghana government government of Ghana ene se be che enche die ne ma o sa akokodo no se enche ni nti a enche ne se Ghana ban piska na to no pen da ben me mfa ne se be afini ena ye pay sa iska Nkoranza dwa no sika no enya Nkoranza nko a because assemblies mako aduasa no di Nkoranza ho nkomo nti ye nka ne sa ye nya Nkoranza 90.7 FM edwa no ehu sika to ho me na me ka kire wo adodankwa kufu ado aba omiabo na chidom me ne wo kasai metimi aka kire straight say project ni emfie miensa afie dikan ni afie toso mienu ehu sika abai da ho afie twato no de ne nyama because yentimi nya assessment right nti no emfie mienu edikan no sika no nyina roughly no estimate no yesen ye be ka ho asomachiri ba ye kasa won from ya tie4 interested ye bisa questions ordinary tie4 no be bisa okay my tie voice we ye ba now the wanu ye ne ho nsama ba kakra I say biano na nse I type me sheda nkoso na akwese sadowa for no passengers for enfroka na my fie biano aye basa I say nipa enfroka e koba amanfo eto aduane na mefa sa akwanwa aka say by raba lenso no fieja ye jabo fa aduane ma ha eho anuane nyina omode ho echima nteya na ama atosini kakra emma biano entimi nyakama tie no so ya na e ha niama nyina omudi kwotechime dwa abra muso motenkra to niama nyina kwotechima nti amadwa no eduba bia na aye style bebre nuane pa won Nkoranza han so yenye duane nto se bayrama kodwoma ba menya bayre sade no so ya na mahwe aka ho asema aden nam ahaben Nkoranza na mudi free han kwotechima wo ha minim sa tofo na ewo fia so no ti bayre na o matu ne niama nyina ya omudi ko fia so ti misusu se be se fia so duane se no mate se ya bie bayre duane bi won kwa sese no mpanifo no ma omani nko akuafo no sese ya no oma bie duane bi se omma oma hye te se ya bie duane bi ewa enti no aduane no nyina omfa mra na ho no so mi hu se omutwa ticket bia de ko ti ai se omudi na mu ti no omunkyere se omunkyere omu se duane bi wa ha ya bie duane bi won kwa ben enti omfa nnuane no nyina efa mra ni se omo yesa duane ebe ye kama ama ye nyina ya tena mu kama because ye nyina ye fin Nkoranza nye krokitwa ye won krasie bebre ti abasa mi fi se ebe ye kama yo ni amidi wie ene se market wo mo so mo be ya amaye amabi mu apija omo container ne ade ai se ye hu hwe nsiotɔ ateche emedwa no enye fe enye kama nti wadaro ma ye srempanimfo se Nkoranza nye krokitwa kra
ye won kro bebre enti no mada romance so mo be ya ma ye dia ka ebe ye yende pa kakra I say biano na nse I type me shada nkoso na kwese sadoa for no passengers for enfroka na ma yenso ye biano aye basa I say nipa roka e koba amanfo eto aduane na mefa sa akwanwa aka se by raba lenso no fieja ye wo fa aduane ma ha eho anuane nyina omo de echima ntia na ama atosini kakra emma biano entimi nyakama ntia no so ya na e ha me niema nyina omo de kotechima adwa abra mo so mo tenkra to niema ni nyina kotechima ntia madwa no eduba bia na aye style bebre nuane pa won Nkoranza han so yenye aduane nto se by rama kodwoma ba menya bayre sade no so ya na mahwe aka ho asema aden na mo ahaben Nkoranza na mo de free ha kotechima wo ha minim sa tofo na e wo fia so no ti bayre na o matu ne niema ni nyina ya o mo de ko fia so ti misusu se be se fia so dwan se no mate se ya bie bayre dwan bi wo pa se no panifo no ma o mani nko akuafo no se ya no o ma bie dwan bi se o mo ma o ma hye te se ya bie dwan bi e wa ha enti no aduane no nyina o mo famra na ho no so mi hu se o mo twa ticket bia de ko ti ai so mo di na mu ti no o mo nkyere se o mo nkyere o mo se dwan bi wa ha ya bie dwan bi wo nkwa aben enti no yeda se ene ahodoi eye Nkoranza de hye bi enora ye na omu ehia ye chief wentina na me pem pese ye hunu wo si yenya sika no emfie mienu ede eda honom na me pese ye hunu sika no na emma amanfo arehemu ni Nkoranhye se adwuma na this time emfele biem yebetumi aye akwa akosi awiye dia omo kan aye ne wo ankasa nso no ne awutie ye no eto se na be respond SOMPA no kre se na medi kan no as ye kasai ye were about 7,677,803.14 million Ghana cedis. Pacho sansi subiem 7,677,803.14 million Ghana cedis. Not 76 billion old Ghana cedis no more. And no na aye ready. And it says that ye twen is a contractor no beba. First phase. Oh, projects no egumu phases. Even in the first phase, crown, you were lots. You were lot 1, lot 2, lot 3. And no chere say lot 1 lot 2 no. Nientia ya ne sa ne say lot 1 ne chere say project no government pese ye wien within time. Empen bebre wo hu say ye projects ne wura abato bremu a. Na nipa adwena ye omo say abato ntina ye ba be projects. Enti ministry no nimdie ne nyansan mu no wa ye ne say ye nkyechem nkuma ne enfama contractor for bebre se ne be ya onu betumi ayo ama bra ye pese omu we projects no motima wi ni sa eno na ma sa lot no abab lot no kire se nkuma na ya cheche mu no nti first year na ye lot miensa ya chemu ahodo miensa eno no ye be ye den first year no lot 1 no a construction of 2-story and 50 unit stores story building mienu ye benya stores adankura makoma 50 ewo eno ye lot 1 eno no sika edaso 3,529,987.59 eno ne lot 1 no ena lot 2 no so ye construction of number 1 police post, number 1 fire office ena na make us subject to change no because ye hwe fire service no ben edwa no ti ebetumi de say scan ya de fofora but ebinim so adwene ye difference say yemfa ne say yete ha na otwa akwan mu ko ba bia na first Jerison we na onyame mpangu bibia si ha afi na ye betwa akwan mu akwa frɛ omo abre so aye wa akade a ye betimi de adum na enka ye betimi ayi sisi ya ansana saafo no aba nti ye mu binum ya adwene ye say ye nyae eno na ye fa we no emra ha eno achi ye was 6-seater WC toilet and ye was drilling of borehole with borehole mechanized borehole attached to sa we ni nyina and ye lot 2 no and the last lot a construction of 100 unit style and construction of 2 unit crèche with office
Into where your first year no project. Lot 1 a comprise of construction of 2-story. And we lot 1 no. Lot 2 no a construction of police post, fire service, health post, and a WC with a mechanized borehole. And we lot 2 no. And now 6 no. Adena a 6-seater toilet you know. Adena you should drag a cracker ya. Adena Anya no kwa so where your lot a first year. Very good. Okay. And the second year no so other styles ne shops ne be no stores no and so separate components laboratory facilities and so be wom. Right. But what I say? Thing on ye be we no bia na about laboratory facilities no every bia no lot bia na face bia ye wo bia 6 and 12 will be musa. So across the whole project no every bia na will be wo I be serve ni pe be dwom. Right. Ade ba ko a otie voice a ye boy ye na ye maame no kasa na 90.7 FM netie na wo ho ateche wo ho ne ne ka ho nti na or request for say be ye pavement wo market no mu lot ben mu na ye be ye sa pavement no dia ma say enu hia amanfo pa enu ye last year na enu ye last year no but say ne me kan ye no mu say me kasa man kasa you me kan say yewura swafo panyi a oda so ye na no honorable Dan Kwaku Botwe right say on pese project we eba be no e be travel beyond October next year on pesa na nisu ade hunu mu no a check kra January, February, March, April, May, June, July, August, September minister nisu ade hunu mu de a check kra October na say we project ni na November and October November o ma ba be handing over na project na start here enti first year second year ye uramu third year ti uramu third year fourth year fifth year ye ka fourth year ni fifth year de no abebo third year de no mu ni ye wie ni nyina by next year hey September na October ti achakra November ni a commission projects we nyina. This is the vision of the Ministry of Local Government and Rural Development. Enti enu ye nani so ade hunu. Yes, but in practice we are working on it. Yes, say yen sabe to exactly. Aka me no kasa sesi ya start UGD 4 no 4th year project ya start ya ye ho adwuma me firi ha pe me call officer engineers no consultants na omo e ka project no ye from ASL4 officers na ba ama ya transi di nkomo da ye nananom betimi akasa omo beba ama ya start 4th year designs no they are coming today. Intia cha by next week near timini stakeholders ni nyina hia near ye designs ni nyina for the 4th year no intia cha by let's say ending of this month no near timi awie 4th year no ehun no ma nyina na so de ama contractor near ko 5th year de no ntia be say ye processes ni nyina na afi ye de ma contractors no no mo start o madwuma tina make say contractors no doso ye mfa stores ni ebesi ni nyina ama Kwaku Poku Construction Limited no twefa ne bo eno so ntina ministry na mayen ya nya awards no wa ha no because first year there no second year there no onmu jaima assemblies no ankasa ne fa contractors mo ye na okọ rounds and you hunu say most of the projects aka oberhe na akosi manu onim say yaw PSC eye sebi ni party ba ana say we no wofa ana ne papa no the contract na come no aka de ye se wo de ye sikasemu ahoden a e wo so wonya oni enam say no wofa nti wontimi nka ho asem o ne party ni wontimi nka ho asem o ne busuani wo ka asem ba busuamu nti minister nimdie emu no ohun se no ono anka say trankran na waye hwehwemu from last year contractors ahodo omo nkra Ghana ha sei a onu modu sikasemu omumu odu mfidisemu omumu odu nimdie mu no na yedo ma pete aduasa num ni nyina municipalities ni nyina na wono mra meme ye adwuma na yenwie tamu a ye pese ye nsaka na enson Ghana man asama wakan de obi be se de boroso na eba ne sa obia ni suade hu ne mpaebo eno no ye wo sutobre mu osuo no to a na eto se nyame ya adom na osuo no twa so kora mpo a ebe wura pebere ne mu
ɛno so na yɛkɔ futuro no a na yɛka no amu ɛno no animu yɛ a yɛtwɛn sɛ nhyehyɛ nyinaa bɛkɔ so ama yɛduru baabi a wɔkan no deɛ na assembly adwen deɛ na yɛyɛ abrɛ atɛkyɛ no ano ase ɛwɔ dwa no mu say deɛ am say ya spot areas baby a ɔhwɛ nsuo tɔ a ɛhaw no ɛwɔ hɔ paa me engineer abɛfa hɔ adi nkɔmɔ baabi paa baabi baako paa problem wɔ kɛseɛ paa yɛ baabi a yɛfa wura mu no wode wo nsa kyerɛ wo nsa bonkum so a amena bi da hɔ am sɛ wɔn mu dwafo nankasa wɔn ahoɔden mu yɛde kube ne ayi gugu mu aya still am sɛ problem wɔ hɔ nti saa sports ahodoɔ a ɛwɔ dwa no mu nyinaa no yɛpɛ sɛ immediately solution kakra bi a ebetumi de asɔsɔ ano yɛhwɛ ne yɛde sɔ ano ansana dwumadi kɛseɛ na nkasa ahyɛaseɛ but of course mesrɛ me maame nom sɛ da bia meka me sɛ sɛbi mpraduasa adwuma a yɛyɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛnea ne yom siteɛ sɛnea meka yɛ no ɛyɛ nkakra ne abotere me pɛ mu paa no menya Nkoranza problem nyinaa solve ɛso so ntimi solve ba da koro pɛ ma no nyɛ yi that is why a wɔn mo mabakɔ nyinaa ɔmo bakɔ akyiri no still problems wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛ solve na ne nyinaa ne sɛ ebenya abotere ne abodwokyere kakra yɛbɛ so ano ama the final solution aba ama yɛ nyinaa yɛ ho atumi atɔyɛ nti nea yɛde kɔ so ano no sport ahodoɔ a ma hu ɛwɔ dwa no mu dabɛn ɛna yɛkɔ akɔyɔ saa deɛ no ama yɛ maame ne ahɔhoɔ ɛbɛdwa no mu no mesrɛ me ma timelines but animanimu ya yɛbɛtu saa na mo nti animanimu ya nkɔpem dabɛn na nu yɛ animanimu ya na nsa yɛ animanimu ya dabɛn animanimu ya yɛbɛtu saa na mo wadaro mo animanimu ya nti yɛyɛ wei nyinaa at the end of the day sɛ yɛyɛ a animunyam no yɛbɛbɔ wudin abata ho sɛ wabrɛ so ana wo na wayɛ adeɛ wei ɛde ama enti no yɛbisa saa nsɛm wei nyinaa sɛ ɛbɛyɛ a atiefoɔ no bɛnya rehyɛmu sɛ ampa nea wabɛtena ha wakan nyinaa koraa ɛbɛba san sɛ ebi da wanum a ɛna ɔto bi a ɛbɛne enti no yɛmu akonta no bɛyɛ na wɔtwe mmienu miwura men ha ho koraa animanimu ya yɛbɛtu saa na mo animanimu ya wadaro ma abusuafo yɛne ɛyɛ municipal chief executive ɛna edi nkɔmmɔ ɛwɔ ha yɛwura Daniel Yaw Oweredu waka nsɛm bebree ɛfa ɛyɛ Nkoranza dwakɛseɛ no ho sɛdeɛ waka no yi sɛ nyame yɛ adom na sɛdeɛ yɛ nyinaa yɛbɔ mpa yɛ atumi aba mu saa Nkoranza dwa bɛyɛ kra bɛhwɛ na yɛgye nano asɛm no atom sɛ ɔsɛ animanimu yɛ yi yɛbɛkɔ akɔtuatua ntokuro bi a ɛwɔ hɔ chief yɛka edwa no ho asɛm awie no ma yɛnsan hwɛ wankasa koraa wo bɔɔ so woka inner city road ɛho asɛm ɛtew sɛn ankasa na deɛ na mo ahu ɛwɔ ho a wohu ne sɛ ehia anamonto animanimu yae me da se boss no kwasɛm ne sɛ meka anamonto a onyankopɔn adom na nanom adaroma yɛbaayɛ etuyɛ bisaayɛ di nkɔmmɔ ne yɛda Nkoranza man akoma pon so no meka montamu akwan asɛm ka ɛno deɛ am sɛ memfa nsɛ no kwa na di kan uni nipa bɛyɛ 10 kasa the first issue of bosso Nkoranza town rules because Nkoranza town rules onyame adom Nkoranza town rules onyame adom mampanyin na bedi akyire ɛne mpanyinfo binom ɛne municipal assembly ne region etu ho na mo ama nyame adom yehu nia yehuni brofo kwansini aduwɔtwe ɛne akyire pomienu ɛna yɛyɛ na prempren yɛ nyinaa yehu sɛ most of the areas omuguso omu aye drains na wi omuguso omu yɛ Nkoranza St. Teresa's Hospital ka ho Dairy Road ni other places omuguso yɛ but sisi a challenge was sisi a ne sɛ am sɛ ni yomu no ekwan no nhye da anya that more trouble nsuo no so eguso ayetɔ afi we am sɛ nsuo atɔpa onyankopɔn ayade yɛda na se na enam sɛ nsuo no tɔ no ɛyɛ kɛse nti ama ekwan no bebree problems kakra wɔ hɔ pa 90.7 FM baabi kura wɔ hɔ a
ensuo no ebitimi ha amanfo fa akọ mo te ne kanka ho ebe na nsani na me ankasa me de ka fafa areas ni bi ehuhu saa ha nketenkete ni nyina yegusu ayeye de but of course ye betimi asanya media solution to some of these issues ansana ye wie ne ayeye bia me ne contractor na di nkomo openya me ne di nkomo na wahye me bo se obitua na mo bi e wo kwan no so de be ya saa ha nkumankuma no ebe free so ansana omo wie ne amo ye bia ni manager no ye omo ye adwuma bi okuma ase ti me ne kasa last week Thursday no ka kire me say acha by Wednesday no okrum ha which is ne ti me expect say me hu manager no me office ne na sa nkomodie ne ne di ye no e fa sa no man ketenkete obetimi ayama sa ha nkumankuma no afiri ho no ono maye na no mo station okuma ase frɛ me obi report o sa issue no say nsuo to ateche ne ye too much na me say no kre ye kwan no na sabi untumi enka se wo ye kwan na sa ha nketenkete bi say emba dan a ebeba nti nia mesere ne se in as much as say Nkoranza man ene ye nyina ye pese ye be town rules no ha nkumankuma bi ebeba ba ho no ani die ni abohabrase ye kwan so ye nyina ye endio na enka ho brekuma bi nyame ya adom na so mo ye drains ni nyina awie a omo de ne ye so omo de gusu bi abegusu ama sa ha nketenkete we nyina afiri ho eye dan a omo ye de ha nkumankuma we ne ebehia na ye nka se eba so a ebetena se ahwene sa kakra bi a wo se ye bia na ye beye but e wo se ye nyina ye hu se omo no mo ye sika na Ghana aban de awuram nti assembly no ntimi nsan konko fa sika foforo se ye de baba be ye no ba cho so ne me kire no aha e wo se abotra na yinya na ye twen ma contractor no edi ne djuma but of course na me kan ye no me no be kasa me na kasa enne so me san na kasa so timbe dura na no man kitinkiti bi obe ya ebetimi asoso anu kakra kopim so ombe ye fana we na wie no ya mana ye ne sa na nipa so enya onu masomdwie eno no nso ehu sika aye ready anase ebefiri hin na aba oh ekwan ne de eye road fund road fund na ye de eye sa na ma no enti animanimu ye ya wo ka se ye betimi asoso binom ano ne ade no eno so no atiefo nhwe animu da ben onyame ya adoma enne manager ne ba bedura mene no bedi sankomo no afinalize nti bia the next bia mene mo be bia metimi amamo timelines to that right ye wie no ye ka kwan de ye mfa we so nsoso enora one of the burning issues nipa ye no mo hia ye epeja ye 90.7 FM enkura atwa eye Nkoranza ho hia no wo ma kwan driver ni ba ko ye specific mention bonsu dotoban sonkwa kwan obo sa kwan no eso druman enkese fakwasi obobo kwan bebre eso sesi eso okura wa kan se mo pese mo hye dwabi ewo bonsu honom ye nyina so ye nim the contribution of asonkwa area in terms of duane omode beba edwa no eso sa entamu ho akwan ne mmea aka no enyina no eno no so de na madwen wo ho. The food basket of Nkoranza Asunkwa area no contribute to about 60-50% of Minsura. May subject to correction anyway. Right. But we statistics oha sana etie. Inti ehono adie bia efa wonom empuntu no mayi ho ya de da assembly na koma pono so pa. Brano many assembly member ni din komo all these reports ba nyon no kwa ye party mpanyimfo oho e dis reports ni nyina ba. Na no kwase mum ni se ohwe mekrata ye dem anim ya metwere rules the first yam boss you bonsu dot ba nana pukuware a odi kan bonsu hene da bia on dem papa no da bia nti to da kura me hu ni ko se no ma doje kakra enya asem ketwa usi bonsu krumu na hu kwan na ma sha bedwani otwa mu e hya ase ewura chas to ko hwa ensuo mu ho drains ni we nyina o ye ni nyina na amuse fufia nto ata no de efri so ye ba ye contractors na no mo ye no mo adi nkomo amuse most of the contractors na no mo ye no ebinum e de ya abrogate ebinum so emma so bio and of course e normal nkitinkiti bia ministry ni guso a amuse ono no mo di so nsa was force enti e kwan a ye wura regional minister Kosi Edujan ene
mansini asoafo a ye wo bono apuye mantem tena se edi hu nkomo se yewura mampanyin adanko akufo ne ba wumi aban se onom fa mra under critical rules na bonsu dotoba asunkwa people so ne dikan me bonsu dotoba asunkwa people so nkruto a ewo kwan no so no na o mane de a na okọ nkro bebre kutankote no nyina wo ho ene ye kan ho sa nkro no nyina wo bonsu dotoba asunkwa kwan no so na ne aye hwesisi a ye sa kwantempo no esan se kutankote me ha me ne omom kaka ho nyina no omo de firi amanie mu na besi main kwan no mu disa main kwan ne ya amanie mu de ne kakra eno so ye bebe na wotwemienu bosumi ni onyame adom aban no enam assembly ni so ya ye first phase wi e twa nkronkum ma kwan bebre so enura menim nipa na okasa yen so odi ho adanse a me ankasa me tu ka di akiri Ghana aban through the municipal assembly na ye enye MPB na ye enye ankrankran bi na ye enye obi na de botum skeye the government of Ghana through the highways directorate what region no through the assembly na edi say adwuma no nti omo hu ye no na edi akire ba bia omo ye bia na edi akire ya face na wi nyame ya adoma enkronkum a aka ya nya omo de no enche bia contractors be ba be hye eno so ase ama ye no so awie ebe free the urban rules directorate eno de ya na assembly ni nsa wo so papa omo ena ye sa contract no ho nsem nyina nti omo wi a no mo notify na fe ye no mo anante no mo tusa na mo no nti sika abande ye wo say government of Ghana through the assembly sika omo de ye no eno so free photo be mu government of Ghana funds any road fund na no mo de road fund na no mo de ye na critical rules na wo kan ho asem no eno no nso no time be na omo sha ze because bonsu dot oba kwan wo kan no etese de ete no critical rules no na me kan say abane ma ye nyina obi a submitted 20 kilometers all the neighboring districts and municipalities nyina am ye de call but me fam ha sei bonsu dotoba asunkwa beposo na enne dikan but mira ade ba kwa ese nyina yedi ho adanse ne say in fact in the political history of this country maybe some other day see a trans na yes a debate na meet me amount facts and information right this government is on record to have done majority of Ghana's road than any other government see ka say ye kan okrepa na ye nyina ye nim ni ababa besim yade ekodi awu a eba ye ama noma bebre atochma enya Ghana nko a na enei no enam kwan ye fa so ye amanyosem nti senia obi sua wasa na won pewo asem a ochia ne pa no sa ne amanyosem no so ye ne Ghana and eto da me to omase because oka asem na so oka se waya ade a ebe den ya to ama no so aba onka enti amanyosem na akoye suma dada obi e ka ne ye beto ne manfo tirima na nipa tirima ye begina so e de ato aba ama no so the critical rules no se ne America no government asum kakran enka me no kasai nyame ado bi kra nka etimi aye be 60-70% but of course ye nyina yi ma ho kira ba wiase nyina so you truthful to yourself government cannot do all these rules within this period the hardship you wiase nyina and bonsu dr bande no one of them right. me ni regional minister eto na ma minister ho so many times ba boy no ho ba say ye nya abotre right yegusu ye Nkoranza town rules right onyame ye adom abrepam ye beba ba hwe no sesi ankomo aye di ni say ne mdi kan dwom ni other places che no kwan ya yankasa within our own resources na ebetumi aye bibi nkitenkite bi wo so se ne be ya ebetumi ma asomdua ba kakra na anu mi hu say na kwasafo dwuma omo di dwuma akra wo so mebo assembly member na nanom mo ho aba so na masere se edu ba bi a ya abotre ene kakra cause obegya tomu a enkane no na sabi sa no ma we nyina na ekoso enei na ye nyini abefo no ma na ba munti sa kwasafo dwuma ne sa no ma nyina ye jai ka no man kitinkiti kura ho ha ni kwan senka ye twen ma aban e ba ansa na wa ye den wa ba ya ma ye te se ekwani bi wa fa so a obehu se obi na fom plow nti
wa plawa ate amana baba beto ekwan ni mu ti nsuo to a nsuhwam ne erosion aba nyina ba befa ekwan ni mu na ese ekwan no adwuma bi sei no sa akuani na nkasa mpo betumi adi sa adwuma no eno no yentena asen hwa ama aban beba no na kwan na sei aban tinkran yo aban fa kwan no so bi na mum na sede ne se obehwe se obeye ama wo wanyi wasomwie ba sa ya de kuma bi a obetumi ahwa se ne nananom eye se ne assembly members ye se ne timamufo bi no ye no ahobrase mu a nkuma bi a yetumi yo no se ne eguso ayeye no yenye ne sa na emwaye ansa na aban aba right menim fakwasi wo district Nkoranza North eno wo Nkoranza North ene druman kase nyina wo Nkoranza North hono ma kwan so ye very very terrible yes enye kura ntina me kan say ho no kura bada mu say eno so nkomodie guso a ekoso am say na contractors no kura wo so na am say no ma ba ku mienu bi nti omo pino machi kakra right nkomodie guso a ekoso nti ye nuan wo mo fakwasi ne druman kase areas no omo nka omo akoma nto omo yem enche bia onyame ya adom contractors ne besan aba nkomodie ekoso pa yen relax kra minua panyi a osan me kirechire ni a owo Nkoranza North ye ni munyamfo sefusu ogusu a odi akire di hu dwuma pa na mnim se no ma betoto na kwam se na yina yehwe no ye nhwe Nkoranza techiman kwantempon yes port holes a ewo saa kwan no eso amanfo bebre nwinwi ewo saa de no ho enora obi manfanto ho bi kura na oka awudi ana hawa potholes etimede ba on de kura say enye pothole be say ye manhole ba cho wo fa kwan no so wo fa so ache me fa so nche me so me di saa ya no mudi ni bi ndi ete wo say ente me de te se ne ente o mo de na de na wadwen wo ho eno ma bebre ene say ni edi kan on the 22nd of October 2001 ena me ba se me besom mpanyin se somfo bi aya akoa timi de me ya akoa me som me manfo 2021 na asem ba akoa adwumakuo ba akoa wono ho hia pa e wo adwumadi a yedi mu a driver for me no mo kokohia ya no omo ka kire me ze yewura Nkoranza techima kwan no wotimi tuatua potholes no ye ho adwuma ma ya no ni problem bia ne ye hia no enti won mo fa kwan no so begie dia ana on beka no kora tem bi omo ye adwuma nam gina kwan no so SOMPA FM yetimi wurawura mu ama contractors ba so no tem bi omo ye adwuma nam gina kwan no so ba mi wura no kwase me wom ne se 1995 ne yes akwan no ache enfie do se ni e kwan na ho odin asa enti se wo fa kwan no so a ba bi etuatua potholes ni nyina na asan tutu no ahodin ase e de se ye beto aba 2016 a nkofo bi die America kikikiki ya se be asphalt Nkoranza kurum ye asphalt Nkoranza kurum ase na no na ye bedi nana papa ye na yi mabunu komo ebom tutua eyi no se kura start tutu na mo se ya nye no kwan papa so enti ekwan na ho odin awu ekwan na ho odin yes awu tinyanka ehia pa ne se nke bedwiri kota ne nyina na nke asa ye na fofo but of course medical kan kire se enye rosy for the government and mampanyin na nkasa aka enye mampanyin Ghana mampanyin kwa Nigeria mampanyin aka UK waka almighty America on waka enuma mu odin times are hard onyame adom na yeguso kakra ye hakra de ye so enti enoma ehaye no nye ni nyina na ebetime nya na prekope kakra se na mekan no na Techiman Nkoranza road no sani America no contractor ahodo en9 no mo de ma wo mo efiri fori krom ebeduru fia so pacho so onim kan so kakra eho ne de ye adwuma ede mo so mo nye na so through highways or urban roads ene say omuntua potholes na omunye ne yefe no resealing ntokro na bi se enya pothole na manhole no omuntua na omu wi omunfa kota tuntum ngu so na omunfa abo no bengu so enti we from fori krom to fia so eye kama pa nti na binum kura kan se an ena Techiman fo ayo mo de kama na Nkoranza de yankodi akire na Nkoranza de yankodi akire ente sa ne tie ne se sa contractor fo na ye de adwuma na mo no
medical contractor for us capacity, financial capacity, facility capacity. You know, Obi or call register company. So Yajo Construction Limited. Mammy team you on Fanchame. Mammy be a friend of Yajo. Akosia Pia Construction Limited. Young Kuma Construction Limited. Young Num Construction Limited. Wako register kono wakrata and so only dama e won accounts mu. Enti be cry to me e build records bi man ho a say o ma contract no na so wanye hwehwemu ankwa akira ubetimi de akwa no based on the track records and so na ne wo ne krata so nyina no ba akokura ni ho a enye ono na ye pacho what ase that is why second day city no minister no e hwie hwehwemu doso mu e ye say wo pe ayi contractors o more capacity, financial capacity, machinery capacity to execute the work within time. Right. Enti nipa na onya fianso to forikrom to fianso no na wo capacity. That is why otimi adwuma mienu ade ma na nyina. Panyin no kwase me mu say from fianso to bonsu, from bonsu to wagadugu to Nkoranza Krutia no. Me di contractors na chi sa pe bosumi mienu ba ho kra de ofra na onfa nia ne de free babia ni to Nkoranza no ofra na onfa so finally na wo say me bo regional urban roads na man no so frɛ na chi omo abrogate ne contract no ti mienu okaye worldwide na ba ko so de TAC Construction Limited omo mienu from Bonsu Krutia to if I was saying Koforidua from Koforidua to Dumasi Krutia and sana waba be do NTI and as a Tech Junction no sa mienu na car no ene esere omo de ba ko na ne de be sin Nkoranza Krutia de no e ka ho e patch potholes na be duru ha se enti na aka so omo be resealing no omo de tuntum be guso de abo na guso omo ntimi amaye me no kasa sisi e ya abrogate omo nyina contract no ne hwane ye de ma no omo award wie no na no me call regional highways director ho also omo award but no kwase me wom ne se ye nya just 3 locks pe 3 locks no entimi nwie ekwan ni nyina ena me bisa na se mpana cho da ben ena ombe ba ye because problem okwan na so me sa problem me famu bi me nua no driver for ono mo to shaft ono mo to brake bands ono mo to e car ho enoma bebre bo ono mo ka enti ya wose ye hu adwuma right timi pa na cho bre ben ene ye baba be ye hu adwuma ene o hye me bo se obetimi aka akere me pen se ebia by September mu na sa lot na oso de be ma no na contractors na timi ababa be ja omo ma hyase but my imagine say meto akoso adi akira because even sa 3 lots na work na kwa say entimi nyanwi me o ka kire me pen say entimi nyanwi te o say tokoso di akire se ne be ya ye betumi apedodo a e betumi awie kwan no because a kwan dey honestly speaking panyin how yenhwe bridge bi a ewo Kumase kwan donkron kwanta kwan no eso ho no bridge bi ewo ho enom efa bu dangerous papa insumu wana na abawo pono so yes ama matuka akọ be mpremienu premium sakra ama me the whole report mama me urban roads director the whole reports akọ akọ man boss ewo techima ama me ankasa so makọ ama ne boss da ba me akọ ye wo hu fonyi kra me phone so sese ya nti mo kọ hwe no mo assurances be no mo de ma mo I say normally no omo so ne omo ho eno ma bi say na so omo ya assessment e de concrete na approvals ba aso no ma ba be sese kra nya konko a uduru bonsu so a nim say bi e ka so bi beka bonsu usane babia ni bonsu nsuom ho akosoro ho e ho so didi kọ papa na no se da e kọ hwe o say e kwan ne ho no omo anye drains bia ho omo ye kwan omo anye drains bia ho ni se nsuo no esane na e ba saa adidi awura ase ama amune tu awoto we na sin di ka kese bia kwa kofa wo sisi a anwe ya ti na no ya abrante bi e de dua si ho a ode ade kokko bi aboso signifying say there's a problem there but no so of course mama urban roads director e de akwa koma ne boss I know so my ho assessment sani America no eni kwan se etena se ma BBC ansana ya beka se yehu yanka
onyame ya adom a e chana de che me wotachuma anko se ne da bia me kwa me bona mane no me kwa kwa hempempen so a eno so aduru na saa no ma me nu nyina no yigu so yetu ho na mo abusuafo sa afi no wabeka ye ho a aha eye SOMPA 90.7 FM ade ache bia adwumadie no enie ade ache a we nti na esa wode wafidie eto ha esanse ewo dwumadie we so no ye kan nsem a ema empuntuo ba ye kan nsem ema abraboko nanim enti bomoden ase wonso abrebia wode afidie no ebeto ha enom enche ye bema okwan ama wabam na wonso wabisa question 90.7 FM. Number no dikanje to ho 0598 994 994 0598 994 994 ebre no so a na wabam wabebisa question ama yetumi akọ yanim ene ye kan mpuntuo ho asem ewo ye ntamu anema bi a aye amanfo adwum kesene banish wo hye nkrofo kokoso no eno na yeyi no baako ede ebei honorable ma yenhwe what a residency me pa chwane community center na eben wo ho no ho asem te sen ase we na no go kan baby a go fu bi yese every almost babies with sharp teeth omo di matem se wa ye den mo yi ba ku bi e wa ha sei ma di bi ba ku bi wo ba bi wow ye de ya manyofo nti atem die udi atem mfa ye ho because adwuma ye se ye be ye no na nokro bi a ho bi aso ye beka right because one kan nokra adwuma na wo ye no entimi nkose ne a wo manfo pe no ena ye nyina so ye Nkoransafo a ye som eto da ya na akandifo no ye pese ye tensem de nko a wo ya som right wo ye kandini na otesa wa kannie no entimi nwie peyo wo hia nkofo a ombe criticize wo wo hia nkofo a ye be yi waten wo hia nkofo a ye be tenetene wo constructively ni kwan so obi wa ne de nya ne kwan so odo de tan na otan wa na ya bo no pa bi nti wo so anopa obetwa abowa awia obetwa abowa anwumire obetwa abowa eno nya constructive enti da bia mafutuo ne se emrante ene mabawa ye nya akwanya tena radio so kire ya dwene edoso nsem no ye nya constructive criticisms eno beboa ye ena no amanyoko bi to abawa ha NDC madamfo no wo onim ni campaign yomo be ka kire me wo say yaw chale ade no nsema metete ne fam pa na me say aden wo say nsem bia me ka tie obi me nkofo no bi me kwa mo say ma no ya dodo me kasa anya de na me say wo hu na wadwen ye wo say wo kan please party for but the nayi a akwanya ba say wo say ye ma wo som no wo so wo kasa asem na kire because omo nim say ye ma otumi a sa no ya no de be den wo de be bo mo so ti me de me sere say mrante ne maba ye nim ye de ye nim da bia me de me ho ye mfato ho me sore anopa da kuru bi juada na me ye regional youth organizer na me ye youth employment regional director mampanyi adodan kwakufu ado ne bawomi adawro ma ne Nkoranza man paibo ne benada so onyankopon kasa kire mampanyi adodan kwakufu ado ene sen amane ne se Nkoranza anafo abato mpasua so ye hia obi a oba besom krache kona kokosom ukuada ya wada na mensa kan me krata eye kwan ya ofa so edi ujuma ye kwaya banyina nipa ehwe yen unim da wo de beba na ne awo ye kwan ya wonam so wano kasa usu no ban ene bema saa animunyam no onyame de bia domo a ebeba nti minua no metu omofo atemdie bebebe radio so no ono munyae moa o SOMPA FM ya to aso no enti community center no mahu saa dwumadie no na assembly no ye ba ye tu ye di nkomo kakra wo ho management ye di nkomo kakra wo ho na ye nwie onu se eye project a eso kakra na me de madwen mu no
baby omo de see ye no da bia me kan assembly me se me no omo nya adwene to site a community center at residency ye gina nim community center adwuma yidi unless say bia wo ye NDC ni anase wo ye obi asabi wonka wadwene so wo be kan no kore pa de amura community center yesi no residential area but you wo dwene ho a so me madwen mu de na nka me kasa afo na wonom esuai saa decision na ka me tufu se ka yempa baabi fufuru mum na nka yem fence isan se dwumadi ayidi no emwa e wo saa bea na yesi no even space kura ni ho community center baba be program space ama baabi ama for park o mo cars wo fa onsa boku so fo so ya ka kwan da ho space ni ho e kwan e dan chen so residency kwan na chipe asase no kra no ye bom paye say new officer ICC ma assemblies ne residential ICC ma assemblies nyame ya do ne nya bi e ho ne ye de beko and this program kra ba na say car open bi park cars I na park cars in the first place to me the siting of that particular facility was wrong. 2 komo bebiri akoso brebi atwam say amanfo yi wasotiri a efa founding ho edu ba bi na menua ba Stella amwatema wona na ewo ho kwan ya na founding fa so ba sabre no nipa na odi sa adwuma no e ka say radio so discussion mi tie bi right say na sika no nyina abada ho te say na ye kan secondary city 2 years sika abai ti sika no nyina abada ho de a e de na ye ntimi anwie a da so si ho say secondary city de maka enti china bi se mbetena na se ye ntimi anwie a wo be bisa mo ho asem radio be ka say first year third year ne fourth year sika bai ade ntina mo ntimi anwie enti kosa na ye bisa ne bi ne say the then MP no ADC e ka say hu sika nyina aba ade then MC eso kan radio so e chan FM mimi TV there was disagreement between these two people we see sika na bada ho we see next wa metu sika bia said da ho enti ade nti na ye ntumi anwie eno so e da ho ne e ka ho bio ne say e ye japade ma Nkoranza man enti se sika beto ho na sa abre no tro obi didi apetumi nti na sika meto na ne na ogina Nkoranza man na mu so e ka dokra kire Nkoranza man no wo waba e de be na wo ye e ye japade Nkoranza man e de agya ye ena me ka kire wo se me nko ami nso ya adwen wa assembly ho ye woni ye friend abadwoku a onu mi so ya adwen dwen kwan ye fa so epagya Nkoranza man puntu sem drum pempen so bi a e ye ni so man Nkoranza man ne nananom nyina ye so ya adwen fa ho onyankopon ya adom nana dom no eboro so a adwene yeso afa ho no ye wo amfi kakra da ye ni ye man Nkoranza man ate yeda se ye be man Nkoranza man ate honorable wo beje wa home e wo ha kakra na enkomo yi de minimiyie pa se be hia ne nto aso mi ne be hia ne part 2 na eno ye hwe animu se bia nka September mu ho no na ya se abetana se bia na ne ya bobo so nyina na ye hunu ye nim anamuntu baako na na ye de edi nkomo nde nyame ya adom a ye be di nkomo ne fa etoso mienu around September ho no titiro na ye di edwa no ho bosha wa hye we edwa no ho nyina no ye di ho nkomo ye tie for pa ba bia ye duru ye mamokwan na before budget no quick etoda manya kwanya de mamenka kakra right etoda binum se MC kura ba ye hu ni awo yo me nka project mienu miensa pebi na fefa atiefo no fe sani medical bobo bi so no anamuntu ayatu ebi ni dwa dada ya eno kura ye be second phase ya ye first phase ye be second phase ade chen be hyase ena na eguso aye presu onyame adom RC yes RC ente near honorable can ye tie for pass wo Facebook no so SOMPA FM anasa SOMPA 90.7 FM e wo so obetime ahwe bi na atechenko a uwura dwom ho a atechenko a te se ne soro ase o mo hye rover no the same thing and this say baby asa structure we woni mfimfini ho no ye be pave ho nyina na akire ho so ya clear ho nyina sa side we no e ho so ye be clear ho nyina na e ho so ya pagya ho
aye ho so die nyina kama Right. enu achi ngoma su ho hia ukọ RC JHS ho a onyame adom ya pagya 3 units kama esi wo kama ye di ho dwuma eno so nchen pe menua baba ko ye frɛ no Harriet Oponkyere Maten owo Jubilee House odi ni dwuma wo ho edan ba ko wo ho oya MPP ni ntina meka no because ya ban na ya ade ankrankra bi so ya ade to mo ya ade o se ye ka na nipa hu dwuma ye nyina ye di aban mu ni ankrankra o mo bo nyina edan bi wo no so renovate aboa ama sabi school no atumi akonanim eno no enka me project me de na me kan ho asem ba me kan no because ono so ye MPP ni owoboa ne ka ho bio eye akuma senior high me no kasa sesi fe yakotwa homam de ama school no 6 seater mechanized borehole ka ho ya ye no kama eguso ayekoso assembly ho opposite assembly no direct school bi wo ame ye see 12 unit ho mechanized boreholes 12 seater toilet eso so ho ye boso sesi a eno so nyame adom adum pempen so a ye bi jai e de ama o mo enche bia na se na me ka kire won edwa e de revenue ebre assembly no because ne ye ka nyina no si ye nya kakra amfa moaboa ye dwumadie mu a enye yie bonsu dwa nyame adom yetumi aya awie abo ntam dwa yetumi aya awie enti kakra yetumi ayo ye ba ye guso a ye pribi aba be ka ho ene ne ameka ho ne etwa to okra ye project a enam se yen ya ban no oje ntoaso edi e wa manyo semu ntino project bebre o ha ye ba ye NDC time ye guso a ye krakra binum because the ordinary citizenry no ne to ene ye de ye ntine to da na obi ni mo ka se obi di ne bottom ska ye kwan obi di ne bottom ska ye we ya ya me ka se saafo no mo ka sa no ye no me to aba ye hwe o mo ne ensere wo no ye hwe o mo ne ensere wo no me nka se obi ntimi fa ne bottom ska nya de o but in this case enya no kre right because ebi wo ho a wo sha ase ese wo ye enti ade nti na wanwie me ne wo kasa sesi ai Nkoranza Technical Institute principal Bangula na wo tim akai humane wo ye se wo nyom twetwe ni nyina tonton die e na no me diska akohyem over bebe 50-60,000 Ghana cedis ye wie apenti ai ne kama me ne wo kasa sesi ai principal na tim sesi a right nya aka kire nyina no ye beye because boss eto da obun say auditor general report aba ye say Nkoranza municipal assembly ye di 20,000 omodi minister of foreign affairs we di 70,000 enye sika da ho na nipa na di o but projects ahodo bi a ewo ho a ekoso a ye nwie omo quantify no into sikasem into uti abeka assembly di 20,000 enye sa the projects aka bia ewo ho a ye de timamufu sika na ye no yen ye ni so ade hunu se ye beto aso a ye awie ni aye sere afiri atiefo ene ye no mu a ye sihene e wo Ghana ho ne se ye mompa ye nta ban na chi na ye moa se eto nketenkete ye tuatua no ye betimi amamu apejam ya hye mu kana ye tumi nya bi di aboa waka no de ende ma me mfa wentwam preko Nkoranza astrotef yes obeto no sen na de na anamon be na watu e wo ho enu akra me ko ho e hot sen e ho nye di hon komo kire ayi light ne kresi na start ya ebububu nti nra me frɛ ayi panyia osua sa adwumadie no ye Ura Charles no do yadom ye di nkomo ni wom ne sɛ project middle belt for na isuaye na sɛ ne ayi nyina yinim no abato ne wie no panyia no di project nanim no yansa anto aba ma ne biu na odi call na homiji nti me bae ye di nkomo kakra wa kira ye ne middle belt si wo hia e wo techima enya me nko a ye famu ha nyina DC fo nyina na ye bisa no se projects ahodo na oye no wo pesuas me nya me de nyina obi aso nya ne de then we further on ask nye ntia projects na ka ho o kire mu kire yen ye to aba wie akwanside kakra baba o mu guso o mu package o mu repackage projects no na ye de ama nipa foforo na wonum ababa beye me kra me de me tu ho na mo kra akọ ayi common fund administration senka o mesom na onum nyema me mpanyimfo bebre so mi di nkomo me twere letter ko Ghana gas na ye pese o besom no mo yemaye na response by ne say see the different source of funding bi a project bi ase a
yɛmfa different source ɛmmɛtoa so ɛsiane sɛ akontabu wɔ ho enti yɛma wo 70,000 Ghana cedis sɛ fa yɛ astrotef wo se mekɔɛ ne yɛayɛ 20% nti mede 30 ne kɔ so 4 aka ne wɔn aban mu asɛm wobɛtumi anya problem enti saafo na me no ɔmode di nkɔmmɔ no nyinaa no most of them ɔmonyɛ willing to come and continue nti yehu ni saa na yɛ ne sɛ daabia ne saa na ɛkyɛ da gye to na mɔma middle bet na ɛbaba bɛtoa so onyame adom bono apuɛ ma ntam de hye na yɛsi ya baba CEO ɛwɔ middle bet ofiri Kwame Danso yɛfrɛ no honorable Make hɔ na ofiri ɔna contest 2016 yes ɔna yɛsɛ ɔyɛ me yɔnko paa no me ne na di nkɔmɔ akɔ akyiri paa enti Maybe sada ben pacho. Maybe sada ben misro. I wanna dey surprise, maybe sada ben. Me say why me yonko pa no atuka abakro ma me akwa akwa. Minimi say astrotef no ebi tu ho anamo ansa na bere bi adu. Ye betu anamo ansa na bere bi adu. Na se no nyam pese me ye ne se saa ayi na astarte a pese etututugu no. Me pese omoba na ye kwohwe saa no mo nyina. Enti nyame ya adoma chana na de kye. Me ne bedi nkomo. Me pese me kukuma ase kora chana. Omo office okuma so omo yo office afiri akra e de abakuma se CEO ni CEO ni ba sa na waye ne se ne be ya owo middle bet na nkran sometimes no one be ho a wahu nti ye nua na move de abakuma se ai se nyina ya accessible to him I kyana nyame ya do na metimi kwa ye beto anko di me da se bebre abusafo ba bia ye duru nie mo nso mo bre na aso en 0598 994994 me pa cho pi o frɛ ye na de wadwenkyerɛ aba 0598-994-994 eno eye SOMPA FM ye studio number eno na ye je wadwenkyerɛ ewo so ofra no ma kasa ho ate wabisa wasem tiawa 0598-994-994 0598-994-994 ye betimi. Hello, good morning. Good morning. No. Bacho udini baby akasafi. Me bacho ye frebe feriga group is so man. Ye da say mayenti o anopay wasem ne saying. Yo anopay de ba me mo abaso. Awo ansimbisa wo bisa ye MC. Na mi bisa MC se nti dia na be ya dedi. Dia mi bisa sa na se frebe pakati se ma dem kwa no wo de kingdom elzen. En abaye kwa no. Agbo jama na nanu chiae. About the contract and children and nano children that will be shas yina. I kill a young quantity as I said, I'm seeing you a video so our Casano was it Pena and the Benabisa said that Ben was playing a bar. Nkoranza and Noyan I'll pay you, Juma. Be a Osaka be a community and you know, and never be part into one quarter the union floor. To be besides the Sandana is you one or no, or the next you was ever yet car. Aman Nkoranza man at the same of the Sokasa Mitre. Be a Wasaka say, she can't anybody you getting it out by a few minutes yet. Ya catching say, Yana, yes, September now, Kayano. Your bomb bodies, everyone who one your son says, Nkoranza Yakumaso. That's a very quiet and we could boo Yana and the other baby. Yes, my emphasis and so Yamin Shrawon so. Oh, ba Jumadi no so ebi. Hello, good morning. Good morning, Mira. Me ba jo udini baby akasafi. Mira Pacho, your friend Ajudi, is different from here. Wadaroma, my intie we Ajudi. You are not fighting. My mention and I mention for at you for. Mention me MC. Namenana. After give it to the question, never can be a couple. I mention for never about what to do. You MC, are not paid. Remember, me no me budu. O mani anje pa. Ah, mo say, no for what be the case na me awa be amomo. Tansen kan ne nsu ata no pay. Enke awre ho afse e won kan gada dem. Enso ne wada roma. Kakra wa be ye de amomo. Eni nkranche ne awehyimu e ho to ta be ho body afo no. O mani so pa me mo aba so tan be fonko. Ne de ne nso ade. Afi ye ko bontu a. Bonsu mani na ata no fence me se benem. Na me sala mo aba so no na wa. Ada ko ma wadom ama be gra. Na ene o mo si be the gra. Yeah, that's bebre. Yemfa unu afofro so good morning. Yeah, good morning. Eba cha udini baby akasafi.
Because from me, I will. Because from Sadmase. Yeah, that's it. My intio frecum Sadmase. Yo, me, yeah, honorable. I don't have to. Now, the question is, education, regional education, type no. I almost started down on that. Oh, no, put it my own. Regional education, you know. So, and also, it's never there. Right. Yeah, that's it, baby. Good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, sir. Me ba cha udini baby o kasafi. But me dey Richard, my friend Nkoranza. Yeah, that's it, bra Rich. My intio. But you, me say, me bisa honorable say. Stage crashing blog na yi sino. Ewo guest model hono. Me say me who say, ayo no honorable insa no adwuma. Ana say Madam Harriet insa no adwuma. Onyima no seremo. Yeah, that's it. Also, bet me about Jumadini Subi, Adia Chambia, and Wason Egwe. Aha, SOMPA 90.7. Good morning. 90.7 FM. Good morning, boss. Me ba cha udini baby o kasafi. But your master moon. Yeah, that's it. What's I'm saying? The massive and here and see don't see our road. Naman count. Abo Right. Oh yeah. Yeah. And here, which you got. And he shapes can say, Kingdom as MP. And so, and not that for the new of me, and your papa Daniel, you do near your parent. King Francis for traffic, your parent, every good as yet you and you do yet. That's Danko Kusparo. Yeah, that's it. Good morning. Good morning, boss. Udini baby o kasafi. I told Gabriel do it as mine. Obo for me intio we anope. Boss on the ferry, I'm a tea, and I'm a children when you're fully man work for you education class and man some fine. I'm a tea, I make a 5 statement and Kwanzaa no MP. Boss, not MP. Say, Oba Ghana, and then Kwanzaa my back. And think what would be the community center is here. And more, I'm not Montio. You were Tiafa. Yamame MP, former MP, Stella Motoma. And now say, Papa, or when you're for you, man, work for the Kuman, and one word to for the home. I thought because somebody who didn't win Yaya. What a community center is here. The boss will catch a beer when to me and count for Honum. Mamma Fair on to walk. And now the NKBs are. I'm people cow mine. Kramet, Ocean Day, Akatray at a point. Present new market. Waba, what that was the hotel. And the NKB contract a Juma Babaso. After one day, I'm not for the container you would say. Member Peace, maybe, sir, honorable MP, say. Nkoranza old market. Ya kesa bag your man who are back on Yamaha bag, you put back 16 million. And she says, a worker, so one any year, maybe I said, I am buying a year, and I say, your mammy, I beg you 16 million. Yeah, that's it. And a penny, Odia, good morning. Would any baby or Kasafi? Hello. Would any baby or Kasafi? Wadaroma, my radio no call from na tie your telephone so. Yo. Right, yentio. Esi numasiko je bonsu se tia sona. Pano titia mananu nyame nko a me ne meyire ma ba pa je dia ko bo ama. Isi a mo esita ma tira me ne meyire se trenye practice for tibisa anti man se photos ne ono. The Bena, Ombetutia, my way, and Cabinifas, I is one out Juma. Yes, sir, so more me to Yaman, Yamin Conking and Yakume. 90.7 right. FM. Yet I see baby potholes no besides the Benny Betty Yamo. Good morning. Good morning. Never showed any baby or Casafi. I go to the Governor Granza. Made I say, me and you way. I'm serious. Yabonabato. Now, the real what you're 70 months, I have a giant. Like it was solid to be, I would say when we pay. Oh, my phone to a cousin for home. What you know, what you're 70 miles, what pay? I told you the whole cry out there. I take you to talk to one. They won't come and some class over class. I don't trust you. Come on. I want to be young for the young people. But then you cry, why am I? You come on, you go back to this on cut solid and once. Look at young movie. You must say,
Nana mom, I'm not when I was doing your contract. Bebre. Good morning. Good morning. Medesi ya udini baby akasafi. Repacho mami e ni kasa train for. Meda sementi o. Yo anopa de dada MCS. Ami sinya mi sha opa. Am do mo san yo munu hawa ni e na mu ojo mu. Tensuye ya pa eno no pe se wu ya jo mu opa no fe ni nyamye ni mo sha wa ka kwa na asia na enyi. Anti na mi sha opa ya wa ya ma ye wo mu jidi se. Ya na new market nso de ni ayan se pa de amare. Ya mi na yi wo ma na mi sha so afa na ko boy di mo pa. E da ma se. Yen so da se bebre yemfa of redumade no ensi hanom na yempon ene anope honorable MC watie dia afrefo edikan aka wada Roma respond the quick ones na ewom no na yenko mebo atifo nyina abaso ne wono mo frɛ nyina nipa bi kura wo ha onisa akokoduro no sɛ Nkoranza asem ye kampuntu ono so de nano betum bi right tini edi kan me bo no abaso so munya sa akokoduro no omo dwene Nkoranza man ho ne etoso mienu ne sɛ ye mo dwanfa Kingdom Magazine as contractor nko kire nananom timi nua na ofrɛ no mesere ne sɛ obekɔ akiri bepin achi no akɔhwɛ ne nkrata mu yie contractor ide ne kire nananom eye Openya Construction Limited yemfa Kingdom Magazine nko kire obi a timi sere no on revise ne no so yie sana asem na etie ne ka ho bio new market old market old market na menu bi ka se yagigi ska free ema no ho de ye adwuma kakra no kre enya assembly na giska but contractor na ye ma no ye adwuma no na ema no de koto na nim se me no mu di nkomo se me baba be yidwana ma wo no omu ni to na mo ba me ho na sabra no na assembly akọ homabon ya boy 90.7 kakra ye nyaaye ne omu de betu ye nim no hu dwumadi a fem na ateche wo ho no sa na omo ka kire me ti ye ateche ni wie no pavement no ho adwuma wie no na contractor ne hu se no si ye ka si ye gya no nko a emoa ti contractor ni nyansa nim die mu no na o kire nto aso a ewo se ye na Ghana ha sei se nipa no beka no kra na enya amanyosem na efre ye ni wo no ma bi ho a edwa bi ye ni ho akotene mu a otene mu kwa edwa bi ye ni ho na etoda amanyosem nti ye kan sem ne saa na ye gya ne saa eno ena nkita hodie baaye emaye maame no enya akomato yem se ono mankasa beboa se na edwa hodo aka bia na ye no na no kura nya se yagiska no kwa o sika no ye maame no atua ama ye aye dwuma na momo through the contractor ama assembly contractor na gye ye ama sesi ame no ka sei assembly no ma sign contract emfie enum abosumi bia sa wo de sa ta enya ni sika no kan no kra onim sika no enya 1005 me pa cho 1006 enya 1006 no o multiplier che bosumi bia obi etua 26 cedis 26 cedis o shares no team no na opa onfa che no misa edwa hodo a ye wo tachiman onku bisa tachiman dwum so obi tena share mu a otua sen bosumi enti ye nyina ye nkan kɔ ne kwan befa so adwuma no bekɔ yie enti na ye nua manam gye tum mu a assembly so etena ase nya me nkwan am take decision no the whole assembly ne tena ase ye nyina ye so adwene na krata afiri ye maame no manam ho baaye sɛ wɔn man kasa gye tum so omotu saa na mo no ya ye de aboa wɔn ti saa na asɛm ne te right nia eka ho bio so ye community centers ma na obi bisa no ebia ne mekan ya wante ne yi mekan se ye swai adwene fa ho ye tu anama wo ho project na esi ho no me madwene a me wo ho na ma kire no and obi are entitled to nadwene so you cannot tell me say madwene me kire no say bin period asa enye papa wo de na waka no me de ne say nka me na me di sa adwuma na ka ba bi edisi ne ka me fancy ho and I've outlined my reasons. My tell me reason ti am influence wo. And to me reason na me man so sabi period asa eto adwene mame. And obia sabi wo ye developer bi obisa na nya me kan sabi eto adwene mu. Say ye besi community center na residency. Bi ani ho ebe park cars, bi ani ho e de be other activities.
ni esi community center ho me nko amadwene mu dia ka nya BS esi no that is me madwene right and a two ye nya ne ho so sabi ni esi ho no enye kwadwo botum kwadwo ajekum botum ska ena nya stella amatoma botum ska eye wo a wo kasa no ene Ghana ban ye nyina ye ka ho ye sika ene ye de yes ade no nti ye nka sa omo na aye ndi ye gya ne ho sa da bi eye mfunso kese pa because every year bia auditors ba omo ka ho asem ena na me kyeremu ntempa nti management yi so adwene kwan ye be fa so a ye betumi atuatua na ye de apagya adwuma bi ese ye no ho bia se nyame ye ado no me sa ahoden na ye beye onyame aman ahoden so a minim se brepam ye pensuo nye pensuo bi obeba bia betumi ato aso ba me mpa ebo ne se nyame be me ahoden na ye betumi ahwa adwene apese ye no ho na ya ye because Nkoranza ma ajapade enye obi ajapade right ne wo ho no and I'm pacho I think some answer questions in obi kan aye wo electoral area me electoral area ho no no correct me sa ajana bia na iso no na me assembly member me na me call lobby nipa na me kan obesi sa ajana bia no ono na ye free SHS Ghana nyina omo chairman wo Ghana ha say free SHS ono do man o techman o contractor me and I may call the hoko catcher and say, Sa Ghana first. Private, you know, Musino. Min Pessia so you hear me. Satanam ya assembly ma o Casajan. Enti Nanka Casajan Crano, old magazine, Hona Honka Hone, Methodist school, Satam ni and Che Moon for Honka New Town. Now when you know Casajan. Enti Tim ni buy no, me can who be near choir inspection. Methodist school. Ena a chinje kra by Saturn na honorable yawaji and a assembly member. No, say why I did ya. Miss say media. And what chinje ya necessary there near. Me ko fight media war old magazine ho because see a trans na say assembly legitimate say aha e can new town ho. Na so mo kokoye toilet na ho a. Me di min ko fo hwam. Bo sha me de ma. Nti me na me tu sa na mo no. Panyin no e ya adwuma nyina me ne no e bepem de nyina me ne kasa. Me buy ye me na translate din komo nyesa me nko no ho ne ewom ne se Ghana first a we company obey say adwuma no na a private company kwan bi so no o ka say oni aban wo partnership but nkrata asem bi amam ena nipa binum ewura mu se ono mankasa ebeboa ama ya yesa agana bia hodo no ade a chen ye hu ba bi a panyin afa me no kasa sisi akwa akra o mo secretary si ho nipa ni nti amasa fo mo yes adwuma ni nyina e kakese a abeto ye maame ne ye papa nom ne e ma akra mpo wo ma assembly members wo mu a sei aban hwe kwan obefa so a obetimi age sa project no na assemblies na to aso ti papa na me ankasa me na tana ase ne ye di nkomo senka ye beje project no na ya to aso because ko sa place wa wo kana agya na bia na ye problem na se kra me ye senko mko bubu ne wo no mu because an hwe ya e kina ebetimi akofa asem bia ba but eboa papa ne de to adwuma na waye ne so no eso dodo enu nti ne ye ntimi enya gina pen ba ko no eboa no so o je saying on me can almost be 300,000 or do lentil level but o kire me say materials or the wura dem and it is true me oya adwuma na me monitor na sasa na me assembly member ye free bibi batching say we sit down here cement do abefa anwa do abefa gravel do abefa nienti a wo hu se sa mere adan bebrebe ya sisi ne contract bebrebe ya obehu na epunu tu na famu tutu right proportion of materials I say the year adwuma no ye mfa nye sika enani pepentem e de agu ne botomu nti ye nye sa no ma no e na abehwe consultant na say supervisor or project no so no okwa anya hwe contractor man kakra to botomu enti nia enko yi e wo se wo ka no onka ya man kwen kakra to botomu but what you say but in this case na me wo me hu adwuma papa na ye ba ne me ne kan say ebo no so dodo onte so no no so mpese obete so e na ye gya to kakra but ye bom pa ye say onyame ya adom na assembly sika sem pagya kakra ye besan akọ simpie nim bio ne akọ akodi nkomo so otimi hwan so ba fam kakra I think say ye beso ano adi hu dwuma enkyere say ye ntimi an compromise wo sa asem no ho a ade ne beka wo sa da bi nkomo a ye sadi na kire bio ne say ono ankasa mobilize no ho no meye na assembly ne ntranse nye contract na afi onfantete ne ka kopem bra e besa se ne be ya ye manfo mo ho so ombenya baabi eja wo
tie tu ho na mompa. Right, maybe last one opening back on can say nanu yanka potholes no. One na yere ni nipa bi ka ba bi. Opanyin no me man kasa me ban kose ene kafra ene due. Me pa na chewa se ne aye kasa medi kankan ye no. Mo somfo Daniel Yaw Oweredu. Makoma so ade pa ne se. Kransaman ha wo nyina ye betumi atu ni nyina ase. Nanso so ahobrase mu anananom se ne mu nim no. Sabio enya adwuma ni nyina na ye betumi ayo se ne medi kankan no. Nke e ba ye kra nke enya bi enyo. Enkakra. Nanso so ne awo kan eye ne hu hia a ye swai ho asem a ye tu ho anamo. Epa mo chow abotre mu a kakra ye be ni nyina. Kakra ye be ni nyina. Yo. Yeda ase bebre Facebook messages no bi wo ha yentene taw na afi yemfa nkomo no emra awieye wo ha enom wo hwe we ya ba ku ne de ode baaye eni o say I am very happy to share this great testimony how I get cured from David yemfa no nto ho akiri hebedi e no ho nkomo owusu Daniel ne de ni o say thank you SOMPA FM. We are proud, Nanado. We are proud, Nanado, for giving us the able MC for the good works done on Nkoranza Old Market. Jumana afe nombeye o. Enyanye done afe nombeye, but womatu anamo. Old Market na de yawie, a new market no na yawie first phase no. Okay. When so or say. Good morning, and I'm Theophilus, watching you live from Kumasi, Bremai, UGC. Please, I'm here. If there's company who needs, okay, yeah, that's advert, Abdul Karim, political speaker, or say, please, I'm here. If there's a company who needs someone to work with, or store attendant, and you know. Cleaning and any akeka ho nyina nti se ope adwuma ewo ho enom Abdul Karim, the political speaker ewo Wenchi Zango. Good morning, Nana. Undoubtedly this government led by President Nana Addo has constructed more and quality roads than any other government. Ghanaians should have faith in the MPP government and the work will be done inshallah. My regards to Honorable Albert Amir. Okay. Yeah, I say bebre. Joe Brain, I say good morning, host. God bless you for your good work for Ghana. Joe Brain from Asin Fosu. Ononso Nedia Ode Atu Adrian. Nana Kwasi George, I say good morning. Nana Wahene, I'm watching you live in the from Buku in the Wenchi constituency. Okay, Yachia Wenchi for Mutien. Nana Kwasi George, they are not to aso bebre. Ajudin Nana Kofi Jomo. Kudos to the Honorable MC Nkoranza South for his good work. We pray for God's strength to do more for Nkoranza man. PSA